Seesei Kubei sɛ seesei yi a merekasa yi, nsɛm yi a woreka yi, ɛyɛ obi nso a wopɛ n'asɛm wɔ wɔn aba no a wɔbɛto no mu no nti na wode rehyɛ nkɔm. Mese ɛnyɛ nokorɛ da. Mekuta Bible, mese saa ne nkɔmhyɛ wei. Menkyɛlɛngye wɔ no, ɛna menkyɛlɛngye ne Nyankopɔn ɔde ne ho ato no so. Baa ne nkɔmhyɛ wei, mese nyɛ nokorɛ. Mekyɛlɛngye saa nkɔm, mese nyɛ nokorɛ. Kyerɛ me. Na adeɛ baako a mepɛ sɛ meka ne sɛ, na Pastor Brian sɛ Bishop sɛ um, sɛ NPP foɔ yɛ mistake na wɔn kɔ choose sɛdeɛ wɔn choose last 4 years, wɔn bɛwe asene sɛdeɛ ɛnaa no wɔn yɛ dɛ bɛyi wɔn weeɛ no. Ɔpanyin kɛseɛ, m'ani nsa wo ɛne deɛ no obuo kwan so, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ obi de yaw anaa obi de ne interest ɛkasa ɛho asɛm na wɔka, because as sesie yi a yɛwɔ ha yi deɛ, nti a meka saa ne sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ wɔn no personal na ɔyɛ ɔtorofo baa n'asɛm na ɔka no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛntumi nsi sɛ ɛtumi ni sɛ obi a ɔno no bɛtu su no de na ma NPP fo ɔmu tu ɔmu yi ɔmu yi na ɛnde NPP ba abɛwie ne power 2028 anaa ah ka Ghanafoɔ ɛbɛgye asɛm wei ato mu a, ka me ma ɛyɛ ɔpanyini, ɛyɛ bishop, ɛyɛ Doctor Owusu Bɛmpa, ɔpanyini kɛseɛ, ka mo ma yɛnye n'asɛm no ntum na NPP foɔ nkɔ ne nkyɛn na wɔn nyi deɛ ɔno sɛ wɔn nyi no, na nka me nso me ma NDC foɔ nkɔto wɔn aba ɛnfa wɔn normal procedure so na wɔn nyi nea wɔn pɛ no, na nka yɛ mmienu yɛ nyina na wɔn mpa yɛ ma wɔ yi na me mɔ mpa yɛ na nka yɛn hwɛ deɛ ɔbɛwi ne na asɛm na ɔka no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛntumi nsi da. Deɛ teɛ ne sɛ ɛnyɛ nipa a wɔlose last 4 years ɛnti na wɔlose yi o, last year nti na wɔlose yi o. Ɛnyɛ Dr Mahmood Bawumia ho ahi na ɔde lose yi o. Ɛyɛ abayɛ twaa mu o, ɛsisire anyɛ nie bɔne ɛsisire a wɔde sisi asɔfoɔ a wɔbɔ mpaeɛ maa wɔn, ɛbɔ sɛ wɔn hyehyɛ yɛn, atoro a wɔde kyerɛ yɛn ne naadayeɛ, ɛna Awurade abɔfuo ɛbɔ wura Ghanafoɔ mu. Ɛno na ma Awurade Nyankopɔn ma adeɛ no yɛ tan. Ɛno na ma Awurade ma adeɛ no yɛ deɛ ɛyɛ tan. Wɔn mu a wɔwɔ administration, wɔn mu a wɔsɔ wɔn bɛpa aba no nyinaa na obiara wɔ Nana Dankwa Akufo-Addo administration mu wɔn nana nka ho, obiara ka ho. Nti sɛ baako bɛtumi a wɔn alose di a, wɔn nyinaa obiara bɔ obiara bɛlose. Wɔpa mmiɛnfo wɔn nyinaa nka mbom, yɛnka wɔn nyinaa mbom nneɛma wɔn kwan sɛ yɛde wɔn nyinaa tii to ballot paper ne so na wɔn nyinaa deɛ wotɔma baako a yɛkan ne nyinaa, obi a bɛtɔma no biara saa ne yɛnkan. Nti wɔn deɛ no yɛto five a, ne NDC foɔ adeɛ no ato one. Tie, neɛ teɛ ne sɛ there's a right thing ɛwɔ hɔ a ɔmu a mpanyimfo they know a ɛwɔ so ɔmo yɛ. Ɛnyɛ obi personal ɛna ɔbɛgyina no ɛbɛm na lusuo ɛna wɔn a na ɛbɛgyina ɛna ɛbɛma no awe ne wɔn a wɔn a wɔn ka Dr Mahmood Bawumia ho no, wɔn na kyɛn no, ɛna wɔn na wɔn deɛ ɔsua adeɛ kɔ n'anim sɛ nana na wɔn na wɔmɛfa nsɛ ɔno deɛ ɔyɛ adeɛ na wɔn nyinaa nua ayi no mu bi. Ɛnyɛ wɔn nyinaa sika na wɔn nyinaa na wɔn di yɛ dɔla kɔɔ so, ɛyɛ wɔn nyinaa sika baa na wɔn di yɛ, ɛyɛ wɔn nyinaa. Mimi mpɛ nipa a sɛ obi ayɛ adeɛ ho in life like asɛ wompɛ obi asɛm. Ɛnyɛ this man na kaa sɛ ɛyi ɛfɛn sɛ President John Dramani Mahama ɛmo gya akeka ne nsa, wɔntumi ni president wɔ Ghana da. Ɛnyɛ wɔn na n'ano wɔn ɔkɔ gyina yi bɔ mpa ɛsɛ n'akoma pa masa etu wankasa ɛyi na ɛkɔ hyɛ n'akyi. This man ɛyi ɛyi wontumi ɛna hyɛ n'akyi na nyɛ Awurade na ɛyi kyerɛ no na wontumi na push no ɛma ne keka keka nsɛm bi. Nti sɛ kubi sɛ sie yɛ ameka sɛ yi nsɛm yɛ awo kan, ɛyɛ obi nso a wopɛ n'asɛm ɛwɔ wɔn aba na wɔn bɛto ne mu no ɛnti na wode hyɛ nkɔm. Mese ɛnyɛ nokorɛ da. Mekuta Bible, mese saa ne nkɔmhyɛ wei, menchallenge wɔ no, ɛna menchallenge ne Nyankopɔn ɔde ne ho ato no so. Baa ne nkɔmhyɛ wei, mese nyɛ nokorɛ. Mechallenge saa nkɔm, mese nyɛ nokorɛ. Mese nkɔmhyɛ no nyɛ nokorɛ. Wɔn nso nim sɛ papa, wonim sɛ asɛm a meka no yɛ nokorɛ sɛ w'asɛm na woka no. Sɛ wobɛhwɛ Nyankopɔn anim suro Awurade a, yɛn nyinaa nim sɛ heaven wɔ hɔ a yɛbɛkɔ heaven a adeɛ bi a yɛka bi yɛbɛbu ho akonta de akyerɛ Onyankopɔn. Na sɛ papa, asɛm a meka sɛ ɔse Nyankopɔn na ayi akyerɛ wo a, mese ɛnyɛ nokorɛ. Ɔpɔ mpagya Bible nkɔ soro. Sɛ asɛm na wɔka no sɛ yɛ nokorɛ a, Awurade na tua nipa ka. Awurade mfa ne ne nkwa ntwa so. Sɛdeɛ na ɛbɛsi. Mese nkɔmhyɛ wei ɛnyɛ nokorɛ. Saa na ɔka kyerɛɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo 2012 a bɛma Nana Addo ayere ne ho. Wose ayifoɔ awia no. Ɛna wɔn de kɔɔ court. Ɛna moyeyɛɛ ho direction nso a wɔsan lusuui. Hmm. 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 Owi ne wie yɛn na magye credit na fa. Nso mo ahunu adeɛ a yɛfaa so a yɛyɛ ɛyɛ a wɔtumi wi ne 2016 no magye credit afa. Saa na President John Dramani Mahama bɛ wi ne 2024 yi last year ɛno nso magye afa. Na mayɛ din na mehwɛ. Nso tam na yɛyɛ adeɛ no de ama no no yɛyɛ nyɛ adeɛ wɔ ayi o ɛfɛn sɛ public na mo na mo gye fans fa me say I challenge this prophecy ma challenge this prophecy me say ɛnyɛ nokorɛ okay maybe ɛyɛ adi ɛnyɛ adi yie ɛyɛ nkɔmhyɛ if it is nkɔmhyɛ deɛ a wɔn ho the difference between prophecy and the revelation. So otumi bɛka sɛ n'asɛm na ɔkae no nyɛ Nyame na ayi akyerɛ no, ɛyɛ no nkɔmhyɛ, ɔno ara na egyina ne gyidie so anaa afutuo ɛna ɔde ma wɔn a, menni problem. By me ka, me se, me kuta Bible, me se ɔpɔn fa Bible sɛ asɛm na ɔka no, ɛyɛ Nyame na ayi akyerɛ no, anaa ɔno na ɔtu wɔn fo, anaa ayɛ adwenkyerɛ, menni problem. By sɛ ɔka sɛ yɛ revelation a, ɛnyɛ no, ɛntumi nsi. How come? Wɔhyehyɛ wɔn nneɛma yie a, na wo ne ɔman no kasa yie, na wokyerɛ no deɛ woba a wobɛyɛ a, ɛbɛtɔ ɔman no akoma so. Awurade Nyankopɔn bɛtumi aka wɔn akoma na wɔn ato deɛ ayɛ dɛ bɛ ɛde ama wo. Bɛn ama ɛyɛ te sɛ asɛ asomasi me mempɛ n'asɛm. It's because ɔyɛ Muslim nti me mennɔ no, mempɛ n'asɛm nti. Kristoni bɛba abɛdi wo so. Muslim ba abɛdi wo so. Ɛyɛ Nyankopɔn na choose. Yɛkɔ Awurade ani asrɛ Awurade ne abɔ Awurade mpaeɛ. Yɛwie a, at the end of the day, Ghanafoɔ na ɛbɛkɔ akɔ join ne queue akɔto aba no. Me me toɔ me wiase adeɛ a mekyiri ne nnipa mu nyiyimu ɛne adeɛ a ɛyɛ sei yɛ sei. Me me nyina pain so. Me me mɛka m'asɛm a mɛhete mɛkɔ wo nipa no a woka asɛm mɛkɔ straight na maka asɛm no de akyerɛ wo. Nti mesɛ wo Bishop, I respect you a lot. Menka biribiara sɛ meka to disrespect you but what I'm saying is asɛm no a woka no ma Ghanafoɔ hunu sɛ woa na wogyina wo gyidie so kasa, ɛyɛ prophecy but ɛnyɛ revelation sɛ deɛ Nyankopɔn ayi akyerɛ wo ɛna ɛyɛ prophecy woma wɔn prophecy na wode woa wo gyidie anaasɛ wafutuo de ataatoɔ ɛno deɛ menni problem but sɛ Ɛyɛ adiyie asɛm sɛ woyi akyerɛ wɔn sɛ Nyame se wɔn anyi asomasi a ɛna ɛbɛyɛ sei, ɛna wɔn yi asomasi a ɛna ɛbɛyɛ sei, ɛndeɛ me nso meka akyerɛ wo sɛ adabraka, mesi Nyankopɔn nkasae, ɛndeɛ nte saa. Ahunahuna no adɔɔso. Ɛna ama nnɛ wokasa a nnipa bebree kura wɔn nyi wo ni. Cause n'ano wo se Mahama mogya wɔ ne nsa. This same mogya wɔ ne nsa atumi abɛ win election. Muhunu sɛ ɔbɛ win a na mo nyinaa mo asa akɔdi n'akyi. Ha? Yɛnyɛ ne saa o. Momma yɛmfa Awurade suro na yɛnyɛ ne sɛ yɛbɛnya kaa, yɛbɛnya dan, yɛbɛnya biribiara. Ba adeɛ baako wɔ sɛ nipa suro a you can bribe ɛyɛ owuo. Me because of owuo nti meyɛ meyɛ biribi a meyɛ very careful. Kɔ megyina kasa kubi sɛ mɛfiri mɛduru fie anaa menyɛ dɛ bɛyi mennuru fie. Nti mi owu nti when, when I speak, mm. me yɛ very careful. Very careful. Mm-hmm. Because me nkwa nkuta me, me nkwa wɔ awurade nsam. So anytime I make kasa bia no, me me my me words ɛhyɛ hu ne sɛ me nyɛ deɛ Onyankopɔn bu bɛyɛ dɛ bɛ ɛbɛfu. Because me wi a menya car, because me wi a menya fie, because me wi a menya sika. No. Menyɛ saa nneɛma no.